Yet on my mediano. I'm a war premise. May have been in Tamo. Namia made me also a brave. Stand up and yo. I did I say. Ah, Obray. Udi pani obire. Ah, Obra. Anywara. Obra. Ah, Obire, only funny Obire. Ah, Obra, anywhere. Obra, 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 anywhere. Na memu akwa bamra Sompa so 98.9 yaje adwa yatena se ampa empanyi wakasa bi omo kan wa hu na mepese ye da ho kakra kasa no emede empanyi se ufrantuma a eya yenta Nnim pipra agro basa wonka ho
kasa futuo wo mo se ufra ntomago bruni so beka sensago eya me nia pipragro because ye somu a o somu no afra wo kra keke o anasa bi kra nka wo theater na o so mu na wagina bete be se swan ama wo be theater mo hey na eya ne mprempi de eye asem kase aye bisa ne se do frantumago ya wonim so frantumago de do frantumago no eya onim se ofra ntomago anti ohwese na brabo no obo no onnie pipragro eya na medwen wa se na ewiase kura ti se nie se sa mra na da ne butuo ehiafo ma ani biefo ma yeni a yetwa yeni a ento bi animu no saafo yi ma ene dia pripragro nansan yeni e frantomago no yeni e dia pripragro nansan yeni enum wi nansan yen ani ye namfosam nansan yeni e bokro no nansan yeni e hwa koke nansan yeya yeyo yeni a esi chi yeni a yentumi ntwadro no no yeni ye bo adwaman nansan yeya yeni ene nkrofo da yen hye condom yeya ha hey mena na ka asem bi kira me osekwabna abekwa na wudi a wo sanete sen krakra no etramo etram osesa tram wo a wanhwe ensuo bi antime nyew adeta no mo medase abof aya na ehu bra nyamutiro ye ka kiro se wi na wo no mo no ebema kidney asayo ubenya kidney failure o bra ebema abrabo asayo etu benya liver problem o ye ka onim ya taba ane mame enti mikura nya 10 million emfa mame emfa ntwadro ma no sani pe na ajiwi ya hini mu a wonu ni mimi sani pa we yo ena ajiwi ahinim a wonum ni mimi acha se bibia ni wonum a woka obetie wi na wonum no say yase ne maame nkofa wansi di kura mra ne mfa ntwadro ma na bra onya o onya enso sani pai ana enum wi ne kase na liver problem wo ho kidney failure e wo ho wayere wo hwa na wo no mapatasi we papa samia wo no mapatasi na onya problem kura wo na chese na kwa mu a ye kase ebia ni kidney ho aka anazo onya problem bi wo ni kidney ho a bra onu betimi atwa plane ticket akwa amono ne se wo kwahwe no ho yade no onu cross wo no mapatasi wo no mwan tieo wona woti jatom kwanta wona woti fiapre wona woti eye dumasua woti abisim ti koto krom ya hima wa woti sunya new town na woti number 1 number 2 no area 3 area 4 womom na wosi bogata champion yenyawo na ennom apatasi na bebe wodie kokko mfangu meboa sa wonsam a wo ka no he mesi se wufra ntomago a ye nia pripragro
se wo frantoma gwa ye nyeda yi ye nia prepare sister oba school ewo STU oba school wo UNE oba school wo Catholic University oba school wo Sunyane SNTC ha no ho eno kra no. Look at how your parents struggle before so munya admission fee ebetua ma awo na ubeduru ya ubegura topre abra watis yesi Sunyane ha es ewa ha na wuhia bema bia no wabam na ne nada na wuwia wakwakofa es wadmission fee kura ye ntimi ntua o wo end of semester another semester's fee kura yentimi ntua hostel fee kura yentimi ntua enti ama wo exams kura mpo wunya sika na ade atua wo se kofa AC abeka ho sister wo frantumago mennia pipragro mesi wo frantumago menya dai mennia pipragro e pipragro we am fata wo ma menka sem bi nkyira wo do ayana ha adwino yana ha adwen me what me hwe o wonim wo ho wa wonim wo ho sempo efie you people cannot even afford 3 square meals a day say ye didim prensa above ednio see e be didim prensa o edin see e be didim prensa ai basa nipa we say edin so obedidi mprensa ni nyina no onu nkwantimi ntrent unim osori a woso ye stripper na wagoro ne ho ne de ensa hyehyɛ ne ho na wasa akɔfa yade wo didi kekekura no wo pesika de ato anuane adi kekekura wunya na wo kwakɔ ye stripper ami de ensa hyehyɛ ho amu anya yade ɛna no de wo benya ska ɛde ahɔ ho yade Ayana sometimes wrong. I wonder. Now my system Nnim. Is that the last time you discussing say sika as a sika bon for the mong. And as you heard we here to me. What you say? You heard you here to me nipa. Yeah, and then bra me catch no say me catch no pain send go here where me nyansa. Lipu o hia mesin kaya dai emenyansa hia ni a awie mo mfa nchame manager mo mfa nchame hia ni a wagimie Asabee onyeska obegimi mo ne me ya adwen mami nkyerem woni sika ena wodwene se me nkodi abibra gro nkopra na manya sika amfa anya dai ahwe me ho no manwu uni sika bra ya no ma patasi me bra bo nsai me boa me ni sika na ma sa akọ no ma patasi ama bra bo asai me ni nyansa me ni sika o na ma sa akọ no jot ama me bra bo asai da bi ka kire me lipu ka kire me ni nyansa wo de me ni nyansa wo se ya o we de eye ka kire me ei minisika me se ko bokro no ame ache me e de makotum hia ni dwene hia ni wo yadai odwene sabi sika ni kura se wo odwene na hia ni na wo de wo nwene sika ni se wan prema diabetes enche no hia ni wo na ba ma diabetes ache sika ni se ompre nkonya kidney failure nji wanom alcohol na akoma ne kidney failure hia ni wo na akwanom alcohol akonya kidney failure sika ni se wo jawi num onum wi onkwa ho kura na de ba wakopa ahwe because ebekwa akoma no liver problem bebua na hia ni wo na akwanom ai wo na akwanom wi
bra me yanka asem bi nkyerɛ wo yanka asem bi nkyerɛ wo hiani a wonhia kokain mesrɛ wo wofra ntomago menni apiripiri agorɔ because kohwia kokain na tefa so sɛsi ayi a ankafo wonsi hɔ da because obi so ani bia ne wɔn mo betimi atamodo akɔ ka pre ni hɔ enti wonya hwia na tefa so a wone bɔɔla na yɛ pɛ wobɛka hɔ sɛ wɔnhyia nyame a wobɛka hɔ enti ana sometimes I wonder ɛsɛ na mefiri hia busuam ɛna bra ya brɛ ɛna deɛ ndeɛ ane abɔbrɛ ne bia nyɛ ye ɛne ɛde abɛ oboa yɛn nyina firi hia busuam ba hia ni hwɛ ne ho no agoro hia ni ɔhwɛ ne ho na wagoro ɔnworo basabasa hia ni nyɛ n'adeɛ basabasa ɛnka wohwɛ mu deɛ anka hiafoɔ abrabɔ no hia ni mpa ne ho asɛm ribu nyɛ saa na teɛ hia ni ɔmpa ne ho asɛm ɛnso hiafoɔ ma ne kotwe se kan meboa hiafoɔ ma o ana twe ko se ɔko no atwe se kan ɔko no akɔ pae obi kaa glass ɔboro pae toa de wɔ obi hiani ba o hiani a wɔni kaprɛ ɔn na yɛ saa because sikani no nya ntɔkɔ ɔbɛma posi akyew nyɛ saa enti manfoɔ se ohia madambo meboa wo no ɔmo yɛ adwene sɛ ohia ɛba ohia ni madambo yɛ na adwene bɔre wuti saa mom ka me so de me huni saa o me de sɛ uze obi ho na onni sika adwene a oto ɛba ne tim bia ne yɛ kwan bɛfa so benya sika nti obi ade da hɔ na akɔfa da no yɛ kotwe sekai dabi yɛ no obi nya asɛm kotwe sekai sɛ wakɔfa na sɛ wakɔfa obi ade dabi me kasa wo no obi o sɛ hiafo bi kokonya kura o ɔno obi anya asɛm no atwe sekai metwitwa o na sɛ atwitwura sɛm yi a ɛkɔ so okurom wɔ yi sɛ woyi cases bɛɛ wɔ ha emu aduɔkono anaa aduɔwɔtwe no ayɛ hiafo nko a ɛne deɛ wo sɛ yɛ sikafoɔ no bi wɔ ha wɔtwituo no pa ɛno no yɛwɔ hɔ wɔkuwa no ɔno nya katakasa biara brabɛ no abɔ nti wo so challenge sɛ so brabɛ no abɔ ne wɔkete hɔ sɛ awɔ hɔ ana na tuo no ɛne ɛna pawpaw ɔsɛ ɛno no nnɔso basa wokɔ te sɛ yɛakɔ sweep awɔ webase na yɛkɔkyekye nkurɔfoɔ a yɛkyekye wɔ mu a yɛyi wɔ mu na yɛ parade no a woyɛ nhwehwɛmu a bɛwo sɛ dodoɔ naa no yɛ ɔmo a yɛsi yɛgye ɔmo 2 million koraa wɔ mo nya bi yɛ obi wɔ hɔ koraa disa ne maame kɔbɔ bosia na ɔde abegya ɔde abeyi no ɔde biribi ade kɔbɔ saa bosia no yes te nyɛ obi na ɔbɛhu mmɔbɔ aboa a ɔde ne bɛkɔ ɛna ahiafoɔ so pɛ saa nneɛma no hantan dwaeɛ ada na hiafoɔ te saa I don't know ada na hiafoɔ te saa ɛne yɛnka hiafoɔ asɛm kakra wate ada na hiafoɔ te saa because atwitwa sɛm ekowu abɛkra mo ntɔkwa si ɛwɔ abɔntene ai wode yɛnyɛ this example politicians yes hifo no mu yi so ahiafoɔ nkurɔfoɔ no a ɔmo di ɔmo akyi kuta ntuo kuta manse kan ahiafoɔ yɛkye ɔmo a sɛn na ɛwɔ mu a wobɛhu sɛ nipa no the background ɔyɛ sikani ɔdada abotom yes nipa sɛn wobɛhu sɛ yɛyɛ nhwɛ mu a wakye ɔmo yɛsɛ o yɛma kɔtotuo wɔ ha yɛkɔfa ballot box wohu sɛ sikani baabi wɔ mu na minister baabi wɔ mu ahiafoɔ yɛahiafoɔ yɛa yɛnni edim sɛnsɛm hunu wokɔ park so yɛto aboɔ yɛbɔ yɛasom sotoro yɛsu wɔ ha sikafoɔ no wakɔ sports stadium no ahiafoɔ na sɛ di nkɔ baabi a sisikani nipa sɛ ɔdi nsɛmɔne a
obo hia for ne pa yes simple obi nso ya mo ne pa debe obi wo kura asem no kwa ma no ma kire na wono ma ndeni a asem no nkasa asem no mu asem no mfa ne ho o twam na kasa na ba ye na no de ho ko wuram esan kese no de ho ko wuram enti hiani ba no abo posi ni aso no adwane utunu fukura wonti wabo posi ni aso no hiani ba o wakobo posi ni aso ye chini wi na fi no kai so hiani ba yes o ya on kai so hiani ba adai ohia na ya wo musa ohia no mom na ya musa ya na nyehi ya me mfa nse hia do background aya dia se bi ho ha enyo ohia dia ya dia yo enye hiani bia so na otesa ye kasa yi because me dia me nim ne say minim say hia me ni bia I have to be calm in the system, study the system, and also find a way to make it out. And yes, sir. Yeah. And the other na hear me. Now what say a subi a better me mu enya papa. Maybe ye nam for some. Oh, here ni subambo ni nam. Is there be ha? Is it me yonko? Na minche oni suba. Yes. Enti what they don't call yonko boni ya. Udi agura. Sa yonko boni no de no ho kobo nso ye hia ni. Yes. Enu na me mente ase no. Se ensen grow tipen. Ensen am grow tipen. Enti aye only few no munya akonya ni sikani nante ananlo mu ye adwuma. Na sikani no bone ono be nante obehu ade bi wo ho. Ade ngete bi wo nipa no or respecting no ho. Obu ade ni integrity intact sem de adwuma so betima ye. Sa nko for no omutimi nya sa adwuma no. Ahiafo mama ema no ahiafo mama ono no se wo ekunukura wo se no o yes o ko bola down tisi na hwe nipa na omugu ho no ama ne mema no memmo area bia din ba obi onim kroma bia oduru sa wa ka bola down ka bola down me ka areas na omu free ba o metna ho memmo area bia din okay memmo area bia din but kromu a areas a ye perceive se bia esikafo another mom sem kakra yetete no unya bi wo ho ya bi nipa na o se krabo na o metna ho emese oda se yo atitiri fo bi omo no wi na hia ni ba ba ko no omo bo two hia ni ba o hwema ati mi aso soja ni mu no obo na so hia ni ba o ento o hwehwemu a obo se o ye nhwemu nwie no omo free area wi kromu a enime wi sa sikani we mo area ha eti eye very very sad say the okay ono wa high na ono anom no tramo enu anu de ope obrabu anu no nto nya ne kwensi bi na onya ne wi no nya ne tramo a omo ne di kura mponti no so ja ni so ba wo so wo no hu kura nti no udi agura emu gamu no ba ono ne bejem sisi on fan che okura etuo kan na nine sisi ya agise ya che no ne nine no ya empo hospital kura de kwa ma ye ka kura keke ye ntwa mfiri ono mo akokɔ mpe no onya sika mfa nkom ye ntwa o yes ba hia ni ba no yes ha yes nze namfosem no ni nyana ye namfosem efie bi ni ho yes not the ho ko bo bi a o kan na bosam amente wase eskafo ma mfa namfo omofa adenti no ndo fa damfo wan ko jimi se o ba say ye eskafo bi so ha mo ma no eye ntusade no but eno mo de no so yes ndi sa wo hwe ye de na mo na ne ya ho kire na nipa ne wo mu no na elidi no o say ade bi o nye say ye obi wo ha ho minim aho kire wi no ye obi wo ha ho no fi hambo aho kire wi no dabi aho kire dabi ye obi wo ha ho ye Asabee ye obi wo ha ho no fi o sa afie no no fi background na ye very very humble ambrase but ebia school mu anase ba bi okoye koye adwon de no bo nipa no na life aye bibia bebrebe ye sa de no ko nipa na bia obeso obeto adwon bia mo odi uni bi nti okọ odi na ti kakra aka na odi wawura mu bebre o ha omo journey ne yes through sa anima no peer pressure ebia awadu jaye ba afie eno so timi elidi tu nkwala no because esa na enti sa awadu jaye aba na enti esi hia ni ba fa ho kwa mema sa wo fo no bia ne ko fa esi sa ka ho so obi aja ne so mo ne bra bi asif ko fa mema na ko fa esi ba to ho so na wa ono a de wo se awofo ye ma se ne ba no papa ne nye maame ne nye komode ne wonye de
What the number? The only option I will want to say who back for mema. On not getting your real heart. On remember find the proper way. I struggle about And you may say what's that? Instead to say a year for Behuni Yansano. As a Asabee. Yeah, Adane. Adane. Who was Adane? I didn't know a system. Oh, sir. And come on here. Or here, Jenny. And a num. But Asabee says, you know how now. I did you did tear me. Tear me. But I hear me, mammy. I hear me, papa. Me nibidi. Namasa kwa fampana. Miami mukra, menquam, and I'm no me bre. Namasa kwa fampana kwa wubako. As I come home. Hey! Lebu! Shall some neo? Huh? last week. Menkwa me hwa me ho no. Oh, me se me bra. Ne ma sa kwa no wi. Asa me abeche me aka ho. Ah. Wa kwabo kro no. Ami abeche me aka ho. Me se miniska ahia yan yabusuam ya bra sei. Miniska nam de akono sisa. Baba wei. Libu. Wei yo. And then Asabee a yafwa and nam system nimu and ye Asabee just a near say yaw. Where weekends during the weekends wrong. Madam for here ni be frame. Madam for here you may can sana what ya say or your bar. Yenny or frame ya or say Chromia baby or parkway, yes, baby, and Crawford Romo. Strippers or enti a one or pest walker. Enti when you be at the Nabaqua, and I'm some men I wolf and I'm men I wolf frame. Or see, I say, maybe say, when you're here, and I'm some men I wolf frame say, men found co baby as strippers. A war. Some me be I had Midimisicaye. Me nibrabia mebo. Me here need to send me. Me fa misika nkwa strip me kwahwa ma keke ana me kwahwa wo mo ma woro mo ho keke enti wo oyo ba ukwa ba bia wo ma woro mo ho na eye wo yonko ma na woro mo ho na e dia na wo be dai ubenya libu ko hia ni o anwu asem ofra me wo ka agire woni ti I won de wo yitirim ah ahia fo adwenya papa won ka kire me oh enkomo na me and the out enye hia ni bia na adwenya ebinum adwenya papa yes basa dodo na ana yes you hwe mu dia dodo na because boni ya ekoso Ghana hai dodo na ye sebi omo chi bi ni ho sani a woni nkrofo ya adwen se wo hia ya dambo oh hia de ko de sa ya de kesi o anyare papa wo se obi enye si anyare papa item bia me ka se nipa bia wo ha bompa se obeye the stamping block between wo ni wabusua obeyi wo hia fi wabusua ba wo bia to taxi ama ni se wo ntwi o na tu trasem eye ni e o maame no kodi wo bia tamo hia ni ba o obi ato taxi ama wa wu twibie no na o se twiri pakro di hia ni ba o mun sa ni kokwo enu nso ya na firi hen ha ripu ehia mun sa ni kokwo na se dipa no mubufu ntendem se ti o onim se meja ya dwuma me nya dwuma biem na onim se ni ya hia fo so ba onim se woni ska as mbia na e wabufu onim se hia sa you Uza hia fo musuba no musuba ba ko pa no meja dwuma fo nya onim se hia fo asa ono oye ya no asfa no no ko ma nya biemu a menya adwuma no sa na metemba bi me sori a menya bi anemadi menya bi anemadi etisa na ne bo afu no asori afira adwuma no akotena fie o ubesi ano se menya adwuma ohia madambo
Repu. Do hear to me, no. Yeah. But oh here ya dear. But on say a new one say a quiet say a hiamia. Nentia was a me first ubaya. And your papa. Well, send na make no it depends. And ade ba ko so e from say area wote. So wo ba. Baby a wote. Oh here near ni so ase na nam. I was a way here mani so yase. Yes. Ya hwe areas na ka se hia wo no hwe nipa ifiri oba no. Ani so ase. Ena area wo betana ya na enya so wo ba. Odi agobi nso so no so. We are there ya hwe. Hwe nkof ya koche no for us and hide out area we ho no say adentina asama asem si ye no mkobo asama afo gina. Because of mentality of people wo about asama afo. Nti no baby a wo betena no so ya na ka ho pa akola no kotena wo ko wo ba wo WBS ya special by room asofo Zamum Debbie and abe methodist yesofo probably say on so beton wi no be obanum wi ni high because of baby o tente ya wo ho culture onu onyi na wo ya de bonasu akoye amamre wo area ho nti say oye bia nya news enyina afra ni moja yes East Legon wouldn't be based before. Nti akra what East Legon so banum bibia gi say bia school mu na bia no ko bo bem na kosua what I say by obi wo ha area na wote no ni fie kwan no enche ho na moto no wi ho na moto apetesi ho na me say sa akwala no se nyame amoma edini akoye tutura ni yo ye na yakohwe acid ye di agunu so na owi anu abedadin na na ho nyina asese ne ho nyina asese o na nsem me kwa akora kwadwom ha young guy na wakoka ntokwa ma o mabu na buni nam no de nam ho me nanye tomia me tua o musoka I will pay them back na say yawo yenio enti nipa me ne ko na musa nse na busuafo wo bibia na wo se hwan yafo nsuru ade munsuru ade ribu munsuru ade na rabi de besie bia mu ginam mungamu ai tutwira se bo no ho na ne idi aguru hwa onya ne fo very very sad onya de enya de papa Asabee yani ba onwie school ya de ne papa de na ba school abrante be ko school na wo beboa na yi abusua ni firi ohia mu no oba school anu abanyim obi na wo hwe free senior school fo nkola ya mo odi ne ho nyina abetwempena wo hwe free senior school nkola ya mo bai so omo kasa abonte na hwe musu na omo bai senior musu bi yebi ye asem ba school mu na ye punishment ya nkola no wo hwe sika ni ba wo mu se omo mpo sa nti wo ni nyina on kan just say legend yey the legend yeni eya moa yeni obokom no na nipa no ne maame ade ne kosku kampo no ebia ne provision ko stress ko ba bi na to man ko yes but we do school mo na on kai say na chi kampo no bi e dey ebi ni ada na mo dwene mo ho ya mo mpe won mo dwene mo ho a eya mo mpe na me ka ya na several factors no ma be be normally me ya na me hwe circumstances no boy obi wo ha bibi na influence ne ma ne ko ye saade no no kre obi woni ne independent mindset but Asabee enyo obi ye oni babi wo ha on friends e wo impact on so scratch ne ma me papa ye obi so wo ha me say me madam for birthday say obe catch me say me nko say ma akoye say me trans ka say asem de o kan nyansa wo mato aso ne matie ento aso mu a there is no move me one bit but ye obi wo ha dia wonye wontiba nko bobia oye uni mo bi wo ha Oscar so na obokro no
Asabee mu bi sada. Say obokro no aban dwuma mu anase say. Dabi. Say bi mu de pen wia. Ye obi okra na wo yisikani wo adude wo dress kama o daka mu ba ye kronfo. Ah, what talk connection goods. Yes. Bi kura de ye kura akọ amrobi. And so no o ye defo. You see, there are certain things are influencing, but you know you can. Ohia de anya de papa. So be a for because ot hokwambo na e ma odwena dwemboni. I'm telling you, Asabee because and I won. Ebe me kura de me on say eya oya, we say ne wa ye na na eya oya. Won dey say. Oti fie no. But wo na ade ne ye oya na obi aye ye eja ho no. Wo say ye tutura ni a wo na obi ku ntokwa ka wa kwache sekan. Won say de ade ne de no. Na say omo no oye wade a onwene hu. Na nya ni a wakobo obi dua madua na nya asanya wa agbo fura do a wo be de no wonya sika kura akoda no nya wo na abewu ha enya wo na abewu endi nka hia ni wo bi ka wo no osefo musuo ye dey ekọ mebua hia ni enka wo na mu obi bebo waso no o se wo hia nti meja ache wo because nka mo sika dia nka mo no betwe mebua hia ni ba na ekotwa gang yo kotwa gang amu obi ama o twa squad amu obi mi e ko bone den hia ni ba o hia ni ba obi adwuma do atena no na o wia na odwane na nanu a hikura na mumu obi abie ye ma mumu agent bia nipa no asa o disable na nipa no diska na dwane emete se na sompa na akua mu di ye news amukọ che no we diska no 17,000 asa ka 7,000 5,000 bia ona ya oya obi abie adwuma ma ye ni ba o betena no boso no so abenya de obi didi no wo diska na dwane omo che ne diska na yasa I think I see what on my side. Ye ni ba o na diska ni ba be na ba kwesa adwuma no ye ni ba on de wakwe awiai mumye ni nkomo na yenhwe de ohia timi de bawate na me ana me pese na yenhwe hiafo enwo ka na mente ye ho ase mimi ye hia ni mente ye ho ase o ye premani mimi ye hia ni onye hia ye premani mente ye ho ase hia ni different from ya ho chiro dabi hia ho be hia wa hia mo de ya ho che ni hia ni nyina afra so to onye hia ni awa hia me hia ni na yewu me free hia ye kasa hia yes but onye hia ni dabi sa ni aka no ndi ti ase sa hia ni yo yes hia wa je so niska meboa ufie bi ni ho sa na asam ne ti kasa no ha carry on sir ready nyame first way you me free obi be hu moba o tika mu obi be hu moba na oyi me free me ka hu on kan ho ahia yai ye na ahia ye na ahia on kan ho em for so for me say mu ohia friends hanom say also ohia frɛ wi no obi wa also hia nti no kono nsa na say na be ya obaburu na dwene fi so na dwendere atwate okose oye high no ye ya ni won kai se afedo oye baba nti won kai sa de no kra nti wanom tramo wanom tramo na wanom cocaine no na yesi so ye mema be se num na ne yesi so ofie na ba ku bi wo ba da bia ni ka da no to na wo the scarf sabra na fe na sa life na ba scarf no the scarf for bonity na kwache na trouser na to na yo ne na se futuro afe wo piefie a me na hwe ne die so se a enipa na enyini da ne aboa sei enti ukwase eno de na chese afe de wadi wo hia so lipu wo se de a no wadi wo hia so ono mo nsa no wadi wo hia so sam no kra mi hu se de mi ena yenya ne se yenka hiafo asem na obi anka hiafo asem ne boa obi anka hiafo asem yenka hiafo asem
prison grofo gu bebre yi nyina yakwa se nipa 2000 egum about 20 penny escafo 1980 ehia fonko awo na ye mu obi abegina ho ana ye hwe cases ya ye de wo betu mu a wa hwe obi wo no mu a wo be ka se ye man nnam kura ngu obi wo wa wo be ka se ye man nnam kura ngu adai eya na mo je de 0543 989 we dum krao edum kra ndi fa charger ne shim 0543 989 and 0247 989 0247 989 0543 989 hello me nyani yo check mami Asabee. Pap, yes, sir. Hey. Enyemia. Voice na sa fatem. Aha. Ko Awurade aye me be man mi mo so. Anu ano no. E na mo so aye mo katati. Mo. Asabee nyami sira mo papa. Me dia ko so ma pe dia mo de ban na mo. Aya ehiafo ye nwene ye ho chese me ena me dwene mo ho mente ase adai. Me de ba cho me kan o pesa na me kan de me kan. Asabee kakra me ken. Ye say nya ni firi hin de bai. Efiri hin. Na abrante na beto. Eya atam kwadwuma kan ase bi o say ejan ma ye bonu ni o kire ma esu amu ye bi. Obekwa na mo bi. Bi aboso bi ko start ho. En edi hiya na ba bisia na mu bi ko ane maame. Bible kan se mo so sa wade Awurade message bi na na bi ekwosi obi awade na Awurade no mi ato obisia ni. Nti free wo na ba na di hiya na bo ti ka wo branch na wa ba no. Awurade se kai before branch na boni aba. O se me kai. O fa na Awurade na nka ba ya for 30 se na Asabee so hu bi da. Akota ba ya te se me. If you got to money to catch them, over your crop for pass a young girl. Number your crop for the Didi Marine and Johnson Temasam, Demos who bed Mau, Aquafan and 4 Motesa, Nam 4 Tessa, because Madame would be better to be them. Often I did a band of a training. Madame would not make a rather money at the end, so I say. It is demon belly, you want my uncle father and papa. Yabis, the antenna cow Bible. Why not just a minute better here we know? Bible so ye here no be yes over here before. It's the make us Asabee. What can say we say the to our fans ma ko near the travel. Yeah. The any penny could get back on to man at the more. Who was the worst or to what go Raja. It will be here when to is near yes to Taba or the 2 minutes but gone less. Yana me yan kale to man ya me pen ma ko bia. Yana me yes and the Christo yes to be never I say we can take them there. It do pen no Jimmy and most months my going to count on the say. Tieni you, it's in the say, Yaman for young to be a so. The be here, Nico Sebi, my whole quine, and then on Coco, and met them. Now, Blanty, Cabo form, and to be kind of ball, Yanni so. Now, one and yam more. I said, you okay? Or the other cry, the one casa we, better than he crackle. Asabee, Uti. Abaya dia beto efie no maame awo ha wo ha ne yedi wa ko school center wo makwan na free sa wo ha no o so beka ko fam plan yin sei o so abeto aso eno ni ase eti ya ne ye pe yesu aba eno man so go be sa wo sebere amen 0543989989 ye kan hiafo asem enne de mum yen kan asem bi yen so yen kan asem yen kan yen so asem bi fa no mam
0543 989 989 0247 989 989. Hello. Hello. Yes, boss. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Boss, and you can you want some? You can you have Was some kappa and then was some kappa. Can you know Zania? You was some cat. They come we grow actually something I'm no ninko. Matebra. Who's that? What's our Casaro? Nnim. Who you know to the cassette? I would ready to the announce yesterday. The cashier pass for the only three mamma can be. If you say, oh, please, not come so good, why? And I know about the Cavariasi. Omo Cavariasi, Emma, and the partner said the Babacosa how would die. You don't know they were good. Could you be so called how we go on the hand here? Marco, no, out for the warrior beer. You have been here with my sham, or or Shasam Cabima, or the Indian. But you don't know why they were good, Marino, with me, Bodro Corano. Look at the kind of back, no money in a goon. The Marino, don't you call on Maya or Vancano, Papa Janoco, you know, or Baba Yankolan. So is it? Appearance or Shasam Cabima, school, Cacra, no, the enemy, the Corona, not the enemy, and your man, not the enemy, and not to swab with the Adrio. If you hop and the cashier perfectly, Mr. Ramika, can I see that now your program be? Say, dear, I'm out of my amount of Mukuranity. I sorry. The person who you are secret, Obisa, my name. Say, you know my boys, the form. When you buy Emma Conuma drew and not got that 4 hours, 3 hours. Now, we are covered, near the water, and minimum do that. Meet myself, man. Untimi. Meet me, it might mind yes, man, over from a taco. Now, we almost said, who free who could a chick of no pride? What is that? Whatever. Because I knew we are person who will be saying, or make him to be a say, and we are both who could cheer. That's what bad the man. That's right. The Saturday, Benabek, can to be a team, and say, I a baby free, Nicola, Nani, a very free near here. But was it, hey? The quality is also about the news of Europa. What do you say? Mate. I'm about to do we have phenomenon movie. Why? Mate. Okay. But that's 0543 989 989 0543 989 989. Hello. Hello. Yes, sir. Yeah, good afternoon. Good afternoon, sir. Napom. Yamia dum na we. Christo nti me ho ye senior. Ele yamia se. Ya te me ra for back. And also ye. Ya kan hia fo asem. Ai. Yeah, for us. And when ya cause that situation in movie there. Yamia dum ya film. But me share ho you say. Do na ya na ye. Broken home ne parental control. Anna, am I? Wow, for so bana ni en contract bana. Emma wunyini ebesne. Ena ye wan kwa bi bro ha wo no kwa na wo tia no be kase. Ba wo for grand am na ba betia. Because Asabee reset obakwa aban school but won ko single day kwa ko fe akwa ne performance na be wo ye wo school mo. Even friends are acquainted no more born of our parents, not the king of friends. Out then of our born, the set of my partners. In Caprano, so the Benin, no, dear. No, I adapted the whole society in him. In see, and that the number can put his society in my former woman. He is decent. And he has for man and baby, I could be here for my baby. Cost trouble. Cost trouble. They say here for so a woman's one to say. It's me and I am Yamisra with the best plan. It is only because now you have to raise a crown in a godly way or no meaning or adapt it to the name of society. So the baby a beboa. As a wood die will back. Make me offer Asabee or Kose and of free school buy. She's always on her book.
ɛyɛ deɛ yɛde adapt no deɛ yɛde akyerɛ no na wɔyɛ that's right no sa awofoɔ no dodoɔ naa no gyina awofoɔ no ɛsɛ ɔno ɛhia no no ohia kokoɔ na ɔmo de agya yawadeɛ ohia kokoɔ na yɛde tetema ohia kokoɔ na endi awurade nyame but yɛyɛ saa so da bia deɛ nsa bɛbɔ yɛyɛ da bia deɛ nsa bɛbɔ yɛyɛ ɛwɔ sɛ wonni bi mɛwɔ maame bi a ɔteɛ nsɛm wonni bi ba sɛde wɔwezi nkoraa no wo kora ɛɛsɛ kɛkɛ but yɛmfa papa sia na papa gyimi ɛwurɛgye akoraa nneɛma bebree kɔ so a da bia yɛ a memblemi nkoraa no because mekae sɛ mesua no na yɛdɛ ne yɛ 16 ne dɛm nipa 15 yɛ na ne yɛyɛ nkoraa a na nkɔfoɔ have sex wɔ ho ba yɛyɛ nsua saa nneɛma nti no ɛdipɛnde atoa mɛmɛwɔ ahɔ meda ase hello good afternoon. Good afternoon, boss. Napom. Yɛde nyame ase yɛka hiafo asɛm we dey kwada da ni because free nkinkesu okay yɛni nkɔmmɔ bra hiafo aka mekanisɛ so da bi yɛni kirama yana nipa bi yɛ saa emano ɛna meme se enti ohia sabi ɛyɛ damɔ sabi ohia ɛyɛ de damɔ yɛde yɛ da ko ne sɛ wɔn sɛ yɛ politics mu a wɔn a yɛto aba ma wɔn ankasa no wɔn ma yɛ campaign wɔn nhu wɔn da yɛni a ɛhia yɛ na yɛbɛtu akyia no yɛbɛbɔ ɛnam sɛ ɔpɛ sɛ yɛyɛ saa ma ne fɛ sɛn ne party ho sɛ ɔyɛ adeɛ sɛ bɛ obɛnya gye obɛdie ɛno nyinaa ɛba saa na ɛyɛ onyɛ ntira ɔwɔ sɛ sikani bi ne na wɔyɛ ayi ɔno na akɔto ama no yɛ sikani o ɛso so ne mma no ankasa ɛnyɛ di ɔwo kora di akyire na ɛyɛ bɔn yɛ sɛ sɛ ɛtɔ so mmienu ama ɛba saa de sɛ anam nhia nti ɔba kora ankasa no ntumi bi yɛ nti na mekasa fa de kyɛ pa mɔ ne bɛ kyerɛ kɔ wasɔre kɔdi pa ɔbɛba no adwo nti akwaa ne firi skul ba ɔno bɛbi ɔbɛfifa bia wohu ɛnɛ sɛ ka nyɛ sikani so ɔbaeɛ a ɔde nakola kɔ skul atua afa no kɔ wafa dava ni ɔbata abɛsi no ɔbaeɛ a wakɔ ɔma ntitani ɔbɛyɛ ne anwumere na wohia ni ba wokɔyɛ baabi kɔkɛ tia no adom ne wobɛfa ɔdi dwa ɔbɛba fie pa na awɔtwe nwua ɛbɛyɛ ba na plabɔ nti ohia adambɔ nti na ma nneɛma bi wɔ a ɛkɔ yi no wonim sɛ sɛsia deɛ memɛtwerɛ karataa de akɔ akɔma ɛyɛ chief justice na maka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no a wohia ɛyɛ dammɔ wate aseɛ nti sɛ hiani bi anya asɛm no ɔde ba kɔɔto a kɔɔto no dismiss asɛm no because wohia deɛ ɛbaa so a deɛ ɔbɛyɛ bi anyɛ papa hello good afternoon boss boss me da ase yɛni nkɔmmɔ yi mo ha adwene ahiafoɔ What's going yɛ dambo oboa nteteye na yɛ dambo nteteye mesa dambo no yɛ dambo yo yɛni bi wo baabi a oni hwi ba ne ma yɛ discipline ni pu ka se bi mi san ofie na me we aho o se o ko get to say yan for man o boa ka se me se me kinti da me so o boa ke wa ko get to acha oni se get to nemme wo get to nyina yɛ ska form ma o ba ko get to o ba di machina me fa ko get to na bi so bia ne papa tiri ya o wo get to o ma say yẹn ní bá di ẹgbẹ́ bí ọ̀sẹ̀ sọ̀rọ̀ náà because ọ̀ma tètè ni wò fie. yẹn no na mi ka yi. yẹn da mbọ. na mi ka yi. yẹn na yẹ da mbọ. esi ọ̀pọ̀ mi di màkì. na ne fa ni nkọ zongo down. wúbẹ̀ hu ẹ̀sìkàfọ́ mma pẹ́ ẹ̀wọ́ zongo down a ọ̀ma gyina sẹ̀. because ọ̀ma nyà tètè yẹ ní nyinaa ni sẹ́ yẹ̀yẹ̀dì ọ̀mo so wò fie sika di n'anim a kòtùrù bàbí ni wọ́n nyẹ sika. sọ̀rọ̀ náà ọ̀bẹ bọ̀. na yẹn ní bá diẹ ebi mi ni hwee yẹ wo mi no mi di bọọdo jo yẹ mi di bọọdo jo na mi kọ kọ wi abayere dabi but can you buy wo this fried rice e wo fie na che ne wonya fried rice ni a okobokro no tankofo na egu dan ho no omu da this kaba da to japade wo dan ho adan wo ko a ya japade ni to uni ska wo ti go dan ho sana mu fra wi ni koke na mo to ne ho no me say japade no mo to no wo dan ho ya so ma de fo wo dan ho
Yeah, I'm not the partner. What down? What you got down? When I go ahead. Uniska, unti madam, because I dare open Uniska, unti go. You want a scaffold or Yanni. Medase you know yeah dambo na yeah dambo medase yeah you wow you very disciplined or you know compare but ya chaos one uncle scaffold man me go ya dem ma me be chim e o be chim ya ma me be bo because me nim ma me niska yes ah o be yimi ntimi me ko ya sa ade do ba study ba no na ni so si o check she ntinya e bia ya na ya dambo na ntiye dambo medase Branzo Swakasa o Drakasa papa. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Not saying. Nameadumo. Ya can hear for masem. Basho the next makasa hon. Basho o here from no. Enkwaje na maka ni na ene no. Ne tie ni se ye wo fa ye wo firi ahokire wo firi aho kanzen. Ahosere phone someone oda sha akra ni maami munni bi na opa de woni maami ho na komode ne na osu we de we osi sufa na hesika ni ba de osi sufa no kra ni ohia emanipa enka na asem eno obi di bon se ohia ma me ba hu se mepe na asem akra no beti no sufa ade no ne san ka obo ni nge bi fi da bi bo se okura opesu na akrake to abo bi obefam akoma no say dem enti ne metimi aka nse ni oya akra na oba no na akoma asai enti na amasa anya man ekoso owi asim but ne metimi aka nse enya de pa edi bebre akọ na nanom wo sedo edi bebre nso akọ prison enti mi amu a mufie bi ninu mama yanka me dam na enya de pa enya de sister Zwaka so influence that obi from frena sister kasa papa lipu o say akra ne ma mini bi no ono kra no osu no say osu no no obi kura ka say upesu no do ebo a obe ma so nti akoma no o hia di ka say ni firi kura brem hello Asabee aya evangelist kakra me dey come on say on say Blabi kasa ya nsana ti sebe kasa o de kwa me no nya ji to hia ya adamoda because ye job na what te ya so wa modam ya no ni asem no yes to na mu bae obefa yem so Asabee wa modam did me person me kan say ye hiro bi mobra yes Asabee me dia busie gina wo say kwaye ebi kwaye na yini ebi kwaye na ya champon ebi sunye gina mu ebi ka wonu ni mi be pie ye no eti na me say ka bo form na ti na fa wo ma gbade no nyu flow ya ne no me ni sa me ba ni mu wo so say da ya no na aya eya me nwanwa say me dia minim ni say hia ni die enko ni ku awrade hu ye free wo hia busu ye no me ma me upia o se kwabna hwe wo hu hwe fie wachi ni bi wanim ni bi enti me ko dia pipra agro enti wo brand ka se do say unu anso network e bi kwentemu ayetna efia ayetna kura ayetna tin ena fo abesi awofo ni bi obaba ya ho soso npi akoto beba kama na kraketwa oso ye maku panyi baba no bia repu eti agira yente ti ye ni de ma kura titibili entemu ati ti nyina ka wo le frama ye ni panse ma kwan na fe atutu asem ne sane ma na fe nyana be ka wo so se no be ma ho kwan ya yesu chaba so ni sira ne sika o ni bibia brɛ je hia no ma no e be se sane nya adambo me da se hey fa we hey hello yes sir Yeah, Asabee. Boss.
na ye no omo ye no ye nya experience ye ni nipa bebre ananti ye ni nipa shebre ye ni omo tebia nipa mi no omo nanti wo preparatory school ya no omo ye skafo ma omo nyina ya konfo omo nyina no omo ya konfo na me na de ka omo ye 7 people o ine ye nipa 7 ye na omo ye 6 omo nyina ya konfo obi ni mu ye ko school na omo yi omo di binin ko no binin ko wi antu mo ko education na ko wi anema ba mi ni hu ba bia na mi free da bi ba bia mi free mi ye ni ba o bi mi free ko te din jia mi ye de ko no ya ani mi asem no o ju ko no mi mo bi sa ti no de ba mi mfa o ko no wi a me no o mo ni so shi na konfo wo ga na nyina ye skafoma o mo nyina ye skafoma because o free ye fa te po ma piano control but ka for man get on be piano ni ka for so o man o mu ya kra tenya o tan be ju o we me mani o ka tell me say kimi a o ma me hoda say kimi da me man say take on ma hoda but ka for ma me no bi ni na wi school o mu ko no wo school mu ya ti o mu o ma me no ko yi o mu papa mu ko yi o mu mo wi school na le bi me ya police for yes na police ya na ne ngwa bi o ya comfort tabi what I say bibi wo wa yanka nya forma de ye de green ho aka forma no na omo no omo cheki niema ndi nya de nya dammo na ntiye na ye dammo yanka ni ye kasa na ya de panka ni ye kire manya bro ho ye dammo nya de nya dammo me da se hey Asamba badabi me na na bi was tata tu that is Asamba badu hey yo nyame adom a ene na wotwe 19th ene on the 12th ene na wotwe 19th Prophet Dr. David Treme Revelation Church International ade na we afiafie o ana sa adwumadi onyankopon man de bana afidi ane shase on the 19th of June apaye be mo amofra mo fa nche ye ohu yentimi mfa biem na yento ade kakra enya sa program no mbetwam yento ade kakra ai Asabee nyame adom on the 19th of this month ade kosi the 23rd ha efiada no all night na efiada no de besie no efiada no de besie no enya asam ketwa osuru besanem mununkum na nsantani abekwoso no bra ha kwasiada no yenyina ye bo all white because awrade sane ani monyamu awie osuru akasa awie enti dia kane nyina ya dance dia di kwasiada ne all white ha ensra beto samu tie sa adwuma die we manyu hu mfirim adwoada adi kosi yawada no eye anwumre no nsia di kosi no nkrompa mu na efiada no aye all night Mr. K abrabi o abrabi odum be kasa o belen eho be huru basa na unim eye new dimension and awrade de ne difo na awra na dwumade ne din no on was welcome to the next level we baby a wonam bia no ye de wo ko ni onyam fufuro ma tiawa enti manyu hu mfirim manyu hu mfirim bomoden na ade abrabi bomoden na abrabi osoro be kasa o anwumre bia no nsia emo no num na ka no Revelation Church International ka no ne baas no nasi eye kokobodo anim wo ofro ka na brabi adom ho adom ho ofaya sapon ni nwum bi obo se adom wo wiem mebo a o se adom wo wiem o adom wo wiem na wasesa de amani difo no they say we the ancient prophet o o titidini and wa be pie sunya ha wo be dwiriwu ai beba chao nyame adom a kwasi ada be ye eye Father's Day kwasi ada be ye Father's Day ye janom yen ya sorry you chop money no yen ya sorry free busasa akura ni ko school
ye frɛ bi sasa me ba no wa ba school dia me hwɛ no wa ba school obi wɔ no mo a nyɛ ɔno na awo bet ɛdɔm a wɔhwɛ wɔ mo no which means say yes he is a father sɔfo a ɔsɔde anɔpa bi afa phone no frɛ wo bi sasa o ho te sɛn o Christian life ɛkɔ sɛn wa brabom ɛnɛma ɛkɔ sɛn saafoɔ no na yɛ fathers and that we need to honor them. We need to do what? Honor them. Honor your father. So papa and munyam. Yes. My papa unu sa mpawawo. Sompa Father's Day. Eba chow. Yami ya aduma kwasi ada ye kodidi. Ewo. S-Back restaurant. Ehon ye kodidi. Sunyane duma se kwane so. Otra FDA won't say goody nie. What you say? Enti S-Back restaurant. Ehon ye kwa. Yasunya sound mind.